Ah, cotton and yabwa, obehun was went to say you adwene no. Eno nam say ye de pe bensi no. Oba cho ya amane ne amamre ansa na pie. Apay when in na wa obesi dan samio. Yes apay when in na wa obesi dan samio. Yes apay sana ne badrimba. Nananom ahemfo adehye akunini enintini atwetwewuro abrempon abotwa Asanteman ene oman Ghana hunyina ehia yemamu nyina atenase yemamakwa aba edem benyansapo kasamfonyini so nyansapo na wajeso de amame se yesane ne badwemba ekwaso mesramu meka na mahwefo papa bi minyi mu emfa mu ento enchen sanse munyina enyansapo adehye a wonsumudi ade ewenyansapo ahemfie ene yabesi nkonwa aba betenase de a ne edika de aseda chenchen ne emu apie se tetewa bekwa de ma ototro nso tonsuo no obo awia mo wie wo abeduasa no waje abanyen se nadaroma wahwe so ama de pa atie nyansapo botae no da bia metwa ntiawa na me de emamo ya mamre ya tetesem ya futusem abakwasem ahoamanne eni ade enno eni aso ade sa ahenche na ye di chini se kokonyi chiraka na ye de chira mansa nyina mu bia ehu ya betena se die na eye nkomobo eni ade suase de bia ye enu nti ena yaba ya betena se bebo nkomo na menya ewra o friend maami anya mfumso o friend sister anya mfumso ababa wanso a ni nyina okobi ewo me nchen ya ono ene ani bedi nkomo nti yebekọ ne amana kwa aba na afei yebisa ne din ne ahyase na yede efiri ho no nana na empom te sei Papa cho me ho ye pa jamadaro menti wadaroma maye hu nipa kora nyansapo kasamfonyini ye ne di nkomo yi wodin de sei yo Papa cho me da se so obusa me din ye fra me na Sunkwa adodo na anim me edin a obebo ade behu me wi ase pa ye na Sunkwa pacha na Sunkwa din a o maame nso ne papa de ma wankasa nso yese edin a maame papa ne me maame de maame eno ane na Sunkwa no sa pacha oh okay Sunkwa mpa nana mame enhya se na mimisa adwuma be yankasa na aye pacha adwuma me ye ya akomodwuma ya oh wo ye konfo ba pacha oh okay etefo afedi ekuro nanim ada honom ti mahudie nkomo ne bobo eba ene ne ekọ konfo ba ena enne nyansapo ye ne esi nkonwa ye ne ebedi nkomo na ibewura ne mu na afei ye bisebisa ne nsem kakra nana wadaroma mami ni kamisa we ansa na mapto aso ede na wokom pacha sisi a de bosome fa me ye dwana kobi aduana kobi kobri okay na kobri no ane bosome di ka fa me wo ifie ye busuade nti bosome no nso ba ko ntimi ema ode ne ntoato so ne ma ne nana ne hu nyina ba beblaw nti yi kobri nfro a mo su abna asubatan ensu ye da men se ni fansu ye mwosu abna ono so wo mbi ifriwa ne yakokwakum osi ne atiam frama ti nananom amdom ye adwuma aduana kobri mwosu abna kwaku mosi ene atiam frama besi enum yi ena anu omo eye adwuma mpre omo amene omo ye adwuma mpre bi wo hode ba mprempren de aye somo mu atatahwe omo bekwa aba ne de ani sa me da sese ehon so wa ye ni sa de amama ye beba ni aba mwosu abna so ne abedi nkomo pa na yehu abakwasem ene eho amane ne ade a efa sa ensu a metenchen etiefo megidi se wobehu nsu no ani akono papa we na kane ne binom sa wo kwa afuom abonse edadua bi ase yeduwa ne ahwe ne ahome ne akonom kakra sa na wasa asesa ne ma atoa so a eboa pa ne beba so ne edi nkomo na fede ma min kona na nkasa so na me pa che wo efan ne wo me pa so ba bia wo me de me da asese obisa adwuma ka sekese bom eduma ka sekese bom eho ne wo me okay na yese wo ka kuro na eboa ma Asanteman chechireye ene ko kese e ko ye no no o ben no eduma ka sekese bom ye de hye pa onye ni pa ato ho sa okay nana me pa che wo e ba ne sei hyase fama me nana firi hene nana eko school wo hene yo me da sene akonya ode ama me school de madaroma enam miram
ware me free nkrabem nti me ko school there ma teacher ni ne chama de na me meti abonten di agro kwatia ne nananum nti school there maka say me wie school of P1 oh class 1 na sa wan ho na beka sa mango baako ho na ugina enti adesua de na enyo lie dabi ye kira de no mi hu kra ti amframa mo nso de wo eyi nkonya wa abontene enti wan kwa nu babia class 1 ho na oh na yes atem de mfinsia be se num nsia so o ko kane na oye won sase ne kusia ne ajo class 1 na wo ko okay enti no e free hon mo no e die biem na wo ba wanim esiye yo e free hon mo no mi ankasa mpapa ye konfo mpapa o me ye konfo nti edin Sunkwa na ebusumdin oh okay mpapa motia ni din ode ma me fra odomankoma dam so nti me dia me bedi ni de ebusumdin osusunkwa na de mra okay nti me din ni de adaroma enti na maame o maame nso ye konfo ba na mpacho maame nye konfo ba na se o papa mum na ne wo komo okay na yenhwe ebifinsia be sensia ne ba na fedie school no ekoye no diguye no ebre be pa na wo sha asesa fedie ye sha kom no ehun teteye ene na desua nase na fedie wa graduate abedu he wo yenkomo firi oni asom ye de me da asimi nchewa no adaroma ebu na me se nananom ware me firi me nkrabre mu nti no na me obi amani so ohyepa me ma me ti yen enya me akra no edu abonten because me ma ne ma nam se nananom nti no mama hoden sronko nti me nenamu aya me krakra kama ni so hyehye ne meye bia ya nwanwasem de meye bia ya nwanwasem ne be bia nti me fan se akom ne de ha se won krabrem ti mani so be fradi be mfie dum ho ko ne na chese afa wia enti san krabrem no na wo kan nwanwade esende wo betimi akai bibi a wo ye ya ene ya wanyina bedu he wo ti wa wankasa odwene ho ana sa ye won se asa me motofo mu nso na metimi ye sa ne ma no me kai pa because wo ma ye bebre se sika kra ye twai e ba so ami medikan ye hu bi ade ne be ka me se bi akonwirem mekoto na me de aba ne nanamfo bi a me hu na bondo da ho na matama ba chem ma me se ante de mkonya aye ni o mutimi ko chechire me wonwirem o mu de sekan de betwam bi entimi ntwa che o mu ya amamre ne amane ansa sana ade ne twa nti anwanwade de eye bebre mitimi hu obi a me se abodua ampa ebekom na eduabo obi ono ma wotimi nya police asem mitimi kire na de se faside we kasa gusu du atoto achi okwa na asem nti niam anwanwa asem de vija be se dunna na we nyina esisi wow usu adwuma kakra na adwuma so anya hwe okay enti yemra ne sei ewuru mfie be se na wo sha akom tete ase akom tete de me fa nse me nya be 12 to 13 years no ana ye de me koma tete usu akra o sakra be fi she dumiensa ane ye de ko akom tete akom school pa chan boy nkomo ye de na graduate ye akom school no bosom de ye ntete no ye tete nipa se de obenya nimdie wo kasa wadibu ahobrase bosom de ono no watete ne ho dada untimi ntete wo ye honhom ti besi de na watete bosom ti de uni padua ne ko se de obehu hahama okay ene enubna na yare bi ba wasue ya ene ha obesi akasa panyini ba wasue ya obesi akasa nti yakotete me for saa ne ma ne ho na bosom ne de ntete na akom okay enti ye kire wo ko kire wo suban ko kire me suban ne am aduro ani amamre ne amane kwan so because na wo bosom dada aduana kubiri wo ho no dada ene wo mo maka enti ukogye ho akwankire kwan ya befa so aye nipa ene ade se de enim sa akom mo yenimu okay enti uwie akom school no na wanya mfie be se me ho no me kodi mfie nsia oh okay nti e befa nse mfinsia be se 13 years ana se aduonu ana adunkono yeah na me ko se mfie no okay afi eba ne sei na obewie ha water abre ha yo enam se me papa ye konfo nti me ne nyina nti me ntena kroba akoso nti e to ma mpanyimfo no se he na edo mu kwotena ebeboa na omu kire se yemra tabre na yemesi wo hene ne so na asase nso omu de bemaye no ebenya ba bia eye nsuo ho
Ti ampa de nana na mo kire na yedi so na yebesi tabre hene nana solu apakanwefo hene ono so ma yetana bele ba na asuo no wa ha de anidie ene amamre kwan so beyi apaye ene amane ne amamre mesu no so yegi yetum na kese ebebo ye kura wa ha. Oh, okay. And say no obi bisa wo say wo ko school no akom de na meko wo classmate on bebre. Oh, okay. Okay, I don't feel so comfort the money classmate. Bebre wo mo bedi me chikra no mbro be 8. Ah, ombe ye junior. Let's say school fathers ne sons ne daughters no. Ah, come school daughters ne sons. Enya asem koto akra wo no. Okay, nana, afedi e wanya baba be wi abedua. Na wo kan asem bi, ma mi sons na mrefi. Wo say mo de to mo mpanyimfo anim no. Ene wo mo kan say aha no mo pe. Ti mo mra na mo behu nana solo a oye opemso apaka anwenefo ehene. Mpanyimfo be no. Eye abosom no. Because o mu chese papa na owo me no. Oti krom ho minti min so ne ntena bia baako enye adwuma ne ntina o se de mpanyimfo no etwa asa de wo mbepe o mu krabre asetena wa ha. Okay, me ma hwefo ya te ase mpanyimfo na ye adwese bia oni ukrom ahemfo mpacho de me ne abosom mpanyimfo na mamimisa we woni nyina mu no o ma mintina wota wachi se wawa ba ya fefe te sew na wo fefe ba ne ade na finsia be senum nsia fedie ko school a wose etiam frama de me ya nwade enia obo aboso di wachi ana se na ne bonyo so a oh de din kan me de aseda mamma ene papa o ma nya ma jeje mu kra because odoma nkoma de ope ana woye nti mre na bosom ne fa me onkra brem ne anwade ne ene ma me ye no o mu ntimi hwe ma me modam nti o mu ba aboso yi pa di machi a o ma nya ma jeje mu so o mu ja ma jeje mu ankan ne me nti se de mti. Okay, na yese oye obatan asede se ne woso oye nya wanye se uti so che me mpene so na yese wotwetwe ne ho kakra ono kwa de o se obekwa asori a sofo beka chen se na obe preach ti abusum nti won kwa asori kora se ne ba ye comfort dia ne obeta ne bechi eno anu obatampa yenko yanimai wose mo ba ye no obeye amamre ene amane yese fata ede ma asuo muabna muasu abna nana fache mo atidi ni sema muni ya ona na bende afi na maba ho muasu abna eyensuo be yo muasu abna eyensuo a yetu ye ni hwe a anu ane da hwe na me ba krom ha no enama obuo ene ani dia me ya ma krom ha nsunwa senti no sebe untimi ntete ayemo ama obi mefa ne nko osa ayemo no wawe wa ade nti me ba ya me ya amane ne amanmre ene ahobrase de obekire bia ye ne nti no osi da bi me mfiri wa chinsa nkoware nipa foforo yetuo ne nso aba be ware me ai sei ya ye ne bibia na so ye tim ne bibia wo edem ti se muasu abna eye ukunu mpachan oyo ensuo no oyo ba na ba ema mpacha oyo ba ehede na oba timi ware se hunhum aware anya aniso na oba ntimi nware oba obi ankoka se na ye lesbian ntina mi bi sem no okay enti se de oka ukunu no ho a wo no mo ye adwuma ono kra na ka ho kese because kobri ne de eya busuade ntimi amfa na ama ha nti ono nam se ntimi ne mfa ne ma ha na odalete ye se ye mra ne ba ye benya nsu a ye be son no nso abeka na okay boyensuo yi ho abakwasem kakra oh ensuo ho abakasem de enam se me free akroja betena ha ni nti no a miru mo esuma me na so mu dalete me ba ye ne betu nsuo no ye be ya amane ne amamre ma ni nti esuo ne be ware me na asuo na abakwasem kakra me confuse nko minim ni se sebe eyi ewura na paka anwefo tete ho no na omutwa na obo na chi obo na efe na obo mensa botan yes ha na efre no ebo mensa wow na ehọ na omukotwa apakan no apakan ne ye eyi tonton adobe no twa ai te sa abe so omukwa omde nsuo ne pa de a odi no eye nsuo no abakwasem no so de maame no eya akukọ fufuo ani asante kosia nti se mpanyimfo na omunwene sa apakan no omu betwa che omuduru ha omma na akukọ fufuo na omu ede
kosua miensa egum no mo kra ne se omo ho ban no mfo mu nko omo bedua no ma san asue no ma no bi no ma sene omo apakan no. Okay, na just say emwa ye beka say aboa enye tabiri man kwa ne mu Asanteman because baby ye otumfo apakan ma ohempopro honhom mutremu di kwadwabo akase ase tinye nsu ketwa na da ho no na se enye nsu ketwa kura. Okay, okay. Emwa bi ewom a apart from say yenim say wo mo a che say nana soro a wo boni din say ono otumfo apakan hene enwemfo hene no na wo mu betwam ni akone ade anananom wo mo ya amamre ni ade no no emwa be biem na Asanteman ne tabere man se nya e difference yi yo enso de subatan nufutabraba amansan no no odo hausa wo owa moa mienu ne miensa ewom bi ekoto ebi nso ya adwene ankasa na nsuo no ye baaya ye betena ho be mfinhyi anwotwini no ye ya amane ne amamre ma na obi de ne ha ba o ma ye bem ne abebo mpaye na wayi koto. Wow. Amaye nti koto ne de mawa na wano ade nkyene nkwa na begu ho owie a nim se wobusade ade beto mmosu abena no obedi wasama ye den amawo ye baaye no wabo ankrofo bebre amomo peba bebre abrochifo nso a omunkrata asem ene omuniema mgidi se so ni din ne honam ese obi oboa mmoa sua bena santi nso ne de me baaye no waye bebre ama me aya bebre ama Asanteman do de ne ha obi abeba beda suo de nim se agyanom ada romanti esuo no boa ma bibia yeye adwene ne de mahunu bi me tie kura no meto mani hwemu a wo mo ne na mu a no kura ba ko bi se magagi na hwe a mechi akọ me wi enyi yo ba cha da bi che o do busa wuntimi meche ne nwe kwa sa koto no na me nya hu bi koto no nya abo a obehunu wonso nti se de ohu adwene no eno nam se ye de pe bensi no o ba cha o ya amane ne amamre ansa na pie o ma wonso a wunya ba wo mutimi mo ama onya ba obegu be wiase amamre nyina ma no koto ni bi ma ese eba na wo pede na wo ba ha ne ya amamre na koto ni pie dia na ese obetimi akoda oye dan a obenya ba ne bi na emum koto amade a epia nye se epia mo hu ne keke be che no na sebe ya amamre anoa e de nkyire kakra gu hu no wawe enkyene kwa na edigu ntimi tim fa nkoye froye mfa ni bengu pa cha da bi sa pa cha okay nti se wo ba na amamre ni pie na koto ni bie epie kwa ade a na ba na wo pede ya amamre ne de a utwu mutan wo be wo pa cha nye banko enye banko eye ne ma bebre nyarewa no ne ade yare bibia me kai se ye ba ha ma me bi osunwan na osunya besim obi bo ni dua cha omu de na chine na obi de ne ba ha na fu ne nan se de o chen obi a oje na awo ebedware na suei bibia ye bibia ni na woche nti anwanwade de asuo ne ye bi pa awa betena hu mi am betena ba cha wo kom ye na di mfie be se ni me kom ya che me kom ye de mi nsu a me ka se 20 years de 20 years na se wo nso anya mfinsia be se aduanan ba ko aduanan mi nuru ho ba sho de bi wow wo be se aduasa nwotwe enson me nyane me ya etwa okay onwo ofe me das ayi asem no kura bo me pusa wow enti no wankasa ba ye mfinsia be se aduoni ni a wo se wakomo no me betena kura mu na sa pachan me betena kura mu de mfinsia nwotwe ni but owura akom na nkasa mu se wapon ho graduate abo degree wa akom mu no ena ye aduonu no enti ansa na wonya masters degree na wo sha ase se wankasa wo kompa no edie pa na wo watimi di nsuo yi ayeye anase tiamframa anase eye aduana kubiri aya enei waya niema bebiri nanso eno de wotuwa na wo kaya na esaye wa hudwiri pa niema mi se mbe kom ya eye ma hudwiri kase pa ne se papa bi e friend ejabo ache o UK US na ofri danase
Watching bebre, otimi twa print take it bese no kwasa hwi na asefo na satam ne yete adwanka sekase bom ho no no scam ma bi ba mo ma me ye adwuma ma no se na ne nwia no nti ode ne how to ne nwia ne na so mi wo konfo ba bi e wo bom obehu me ne satam na menyinu nu se na me aba ye nti na onjimini ba ye de ahobrase na me se me kosua anteteye ne amane ne amamre nti no enso de ahobrase ko bi obepa na de kanya afi na me besoso ne so ba na me se esua nimde wo ho ne nti no ye de ahobrase ne obuo ne amamre eto ye bo cheche ne me ma ya anye ne sika because no was wo chine nti one ye bagi achi na nsam wo mu ne de mu odu ti bo so me ka che ne se ontwa ne ho no nye se ontwa ne ho se bia onfa oba one ne ti achi okay ampa o yes ade no me nka nwamanum me ka hye nananom a me sum wo mu edim se enne papa no e de afe baako okuta ankra mienu wow nti me ba eye me nwanwa na ye papa ne nwanwa eno ne papa na ho odin a ono nso nyaa ya ode besi 3 bedrooms so fie ho ne ma abosom no wow nti papa no kra na edim akotena ye di tu sa na mo no pa de ba tabiri kuremu a esuo ni nso eje me fe so ono nso wabeye me kunu preko pa ede ne wode ya anwanwade na me so ya anwanwade ma amanfo na sese no ba bia wotie ya ye beso ewi efie no emu adankora be asemiensa de sam de ya boso ne de ya boso de eye papa no ensa no adwuma emo a wobo ano ne ho na ase no ba bi obia misre yewura mo so mo fo mutumi kese mo no ho ban wo ba bi obia because ye bi ma na ya anwanwasem no nso aye bi ama nananom te misre agya mutumi se omunye ne kese wo ba bi obia wo sha ase na wo ba ya afi de wo graduate wie efiri akom no mu na ene wakom be semvinhia aduonu no ebire bi si wabra bomu pen a sunkwa etena ase ase sunkwa na mensu ade na baba kokko tomuru te semie na me be kura bodua bose die mu ene ade de mi hu yanka kama anye sa adwume ebi si pen oh me da se ama me ra ho ne mentam kese no aboso ebi si pa because me maame no wo me ne sebe na ne mfisa nti akomu ya ode ma fa bi ba mi nso me hye me maame mo bose me wura adwuma nim na nana ma fa me sunku asa me mebo Asanteman de do me wuram ti me pem so pa me brei ma tratan ba bi bebre ansa na odumankoma nana no mo ba me nya tina chese nuhu wo ho pa ba me nuhu ana me di me din no ahya me hu nkra se sunkwa me nso ade ti nuhu de obewura sa adwuma we mu bia mfasikani ba akomo mfasikani ba efo obi a woni bie no ma beye ne yie nti nuhu de me nya bi okay na fa telephone number to dwama me na me nto aso e pa chiwo me da se so mo sa akonya no e number is 0558 524187 se wa wo so na eba de pa cho ye mia na me kwa me ka se ye nyansapo de ye mpe ena na nani ho enam de komana na bia agina so na me de komana na e pa cho ye mia me phone me number no ano na ye 2 metimi de no nso aka ho a ni nyina da phone ba akoso enti wo fra anya obi a na befa ye mia me ho na eba straight sisu bi 0558 524187 okay tabre hanu de se de hana na wa hayan kasa no obi si tabre a wo so wo kwen obi esi tabre akora ketokora so wo kona na sunkwa fie okay konfoba na okay owo mo na se wo no ana sunkwa nana yenhwe na ye de nkomobo ne eba wie ya enesa nana wadaroma se de wo kan esuo emoabena awame muasu abena nana omboa muasu abena wawame aduana kobiri wawame etia mframa nanya za wawame bredi mframa wawame ni ade se no ye sunsum pacho sunsum na honam afamu pacho dabi honam afamu de wunsu nyanware pacho dabi kwada ho obi so opa pacho dabi kwana ho oh nyesa nyanware ye na asre nyanware
Okay. Oh, well, Nana so young one, but don't feel over try. There's no harm in trying. Now, why? Nana, ye be sorry so. A dear now, Becca. Because Obi on ma said, ya would ye shall see ye. Matete, say, Obi on more crass, said, ya come ni si fa, no, ne, se, pese, fano, any dear Busian, and ma, me, papa, ni empene, and ye say no. It's me, Kuriana, a done in the paracradam, no abodam. Any idea, air coso. A dear now, Becca, a dear chip gobby, ye, Cassia, ye didn't come. Obi a ha washer. Won wasa atbiane bi mu nanso ye ma ne kwan ye de free sofo we ho ye de kokonfo we ho ye de free odifo we ho ene ade a ama akoye ne me bi ha adwen e de na abeka de a chesa ngrof yo me da se bebre so ma me akonya na ne mesre me nuanom me maame mo me papa mo ene me ofafo se sa atbia me fam se bi to ba na wo faase na wona na bia nya na jeje mu da na mfi se ya de odoman koma ebokan a ewiase ho se ye meboa enipa da sani sunsum ebeboa nche ofa nipa so nti kobasa ebia na akra na se oba na be ma na sunsum na ewura no oja na jeje mu etimi dane ni twire etimi mane ye memasem etimi ye ne ma basa nti mesre youth ni se de saade ne beba ne baso bia na won sinkete na wonyina na akom enkesikani ba na so sinkete gina na osom ya daache no na nanom mane nsansi fom da piao nanom mane nsansi fom enamumu akomfo ni bi ama oman no ene Ghana fo ne wo mo ananko mu ogidie e wo nanom nsum mu no wo mo nsansi fom ebi bokro no ebi bu nkrofo faso ebi wia nkrofo ene ade a enti ene ama akom no enya nika enya akono bim wote ho na rede ekosie se konfo bi akodwa obi kunu wakodwa obi yire wakofa no radio so ne ade wo momo ye nkrofo yire nom doggy star no ne akonfo yi o na den na ya na ka wo hu sa so fa ne say yo me da se bebre se wo busa sa asem we akom no ewuma hodo ye nti ameka se ewuma hodo no bu o ha enka na ni na age ho no wakotu nti sunsum no enwura no tumi ninimu because me fan say nananom ade ekuta me na oba na ase ye ofe nti menye bi mawa wo de koye den nimde be na onim ne ho nti be ya wo de bekuta wo de bebo life be bia se be bla wo kra yin se ko honom na wo de beko because unnim ne wo sa wo de den eye nti bebre honom na anne adwuma na asai no ne gidi enim no omo ntu obosom na akafra akwam nka wo mo anu omo ahu se obu chami bi kra honom obedi konfo na chi ba ko mienu na on de konfo na me se oya yemiye eye temama ne menti no o ti edro we bra ti koyuwa idua we bra wo hu na no no so de atene ho eti amfama ye bosoma yetu kwakomosi ye bosoma yetu ensu bosom ye ntu kobi ye ntu enti sa ntu obosom na enne wo mutututu kan na ye som na ye som na ase adwuma na ma no kredie ema adwuma nim na adwuma ne de no kredie pa nso wom nti afutu be na ade be ma wo mo dance esuban ne di omo da se esuban ne di de mesre mi wura sumankwa ahene se nka na daroma onfane na nsi fom pa ema ye na ya de a egu akomani mase ono nso ni Asanteman nyina panyini konfo panyini ti kakra America ne se mesre mi wura sumankwa ahene se onfane na nsi fom na san krofo na omu ye sa suban ni gu akonfo ni mase mabika no no onsori na wontia sa nkrofo ni nyina because say wunni master ko say de kakra obetimi an say o so obia hu say aha na okotete akom master we na ye no so ne no obia gina dwom o so wo kom ko mamisa na akwese ya sa akapoma kra ne ye nwum enne se wo hwe de ekoso social media ititru nketesi amabawa ebi mpo ye mpanyimfo ba panyimu pa wa hye no ho ama ne toma nyina egu ho ni sisi echi atade ehye no ne ade esine ha wasa pa ho abegu ha ne hu nyina egu enufuo yi sese no ye mfansie biem kan ni minim ka odi ma me echi kura na moko afuo ma ba bi edua bu ato no otena so sei wo ni na ba akose de asi wo apagya ba akoboko ne ntade nyina wo ye no wotwe e de kata no ho enso enne de agapade nyina dampan dika ka bibi fa we homa me na mi wi a mensa amra na mmebisa se enne empna twi mu we ku wei enu nso guso eko waje misika edi
ene wagya me enu nti makobo nutuo waye me sei ene wagya me de ase de akogu no ho me ene na anu akora secondary school o ma akwan afie kura wanu ne boyfriend barbering saloon ne paso chukuchuku ne de yekuno na kansem we mienu bom ma me na aka bibi fa ho ma me yo me da se wa mam sa akonya no enka ne tete ho na yebeto ye nananam no na ye free bibi de asiwa ene sa na ma we nyina nam sa amane ne amamra ye ni suninti no sa na ma we nyina etwa so na say free omanim first no ye nananam tiase no ontimi nhye sa atale because amamra ne amane e wo ho no ma ye de tete ye wo fie na sa antale a wo ka ho asem ya besi wasi wa be den watimi ahye sa atale ne pie sa atale be den wa hye pie enti eno de enye aye no kura se ya na nananam kura ahonhom boni timi e ware bi efa bi yesi yeyi bi awode enum nyina hu se oyefunu mu guo ene sa ne ma na sa ne ma nyina ye no kura yo yesi a obi bi the spiritual marriage e wo ho pa sa da obi ba me ha sei uhu na untimi hwe ne mi no de ya one be ma be hu ne ne obepe ne ne ade kyan be ma no ka kyen se o ma ho bi oba ye na suma ka kyen se wo ha wunyina ni o ya baba wa no te bia na awom ti sunsum aware wo ti sa sunsum na aware wo no be ma de untimi nye de enye bi nware wa asase because ubenya de no obedane ade kyan obekọ ubenya de no obedane ade kyan obekọ enam se wuyi wuyem na osisi achigu ho na wa hyenwi kuha ene yesi bibi de lesbian abaso no tumi bia wo na kono de a ope sa lesbian no eyensu asefo ana ede sa ho nti so hyiaw na nwi na egu ho no ye maame watatiri nwi nti so ye ne kuha na egu ho a sa sunsum na ono no de sa life na ba wiase no onim sa wo wa ma ho kwan so nya kwan ba bewura wo mu e ma sa tumidie no edi uso ema wutimi ye lesbian nti ma ne ma nye ma nko ma nyina aka ho tetewa no ma mo yaso enso ne be ma bonu aboni tirinwi bonu ahasmade bonu ahihya ne more nti eyade a sa spiritual marriage ndi eyade egu nkrofo ara edi nkrofo nya pa nti wo bon se be ma bi ye so akọ one girl second akokum ne mpana sa honhom no ba betake be ma no oba be wura ni because for say ono na yire ne wo dada ni nti no na yire ne wo ba ne dada ni nti no obeya de e be hye be ma na bufu a obeje wonkwan afiri wonsem okay na say obi no bibi nsi kwa sa ne ma na ekoso no ni nyina na bibi sase so obi wo no mo a sa abrabo yi wo mbi e bia honhom bi kura aware no nti na aware ho ayeden awo bi se de mi kan yesi yetimi na wo de owura bi kan wo se ka mu no wotenaye na ono wani na maame bi nso wani wo ke ababa wo befo ka no no ni yam nyina egu ho maame ni yi na wo de e wo hunhum mu e na be ma no ne e ko wo ka no mu sa fama no obi anti ase fama no kopem se afedi ekowi achi no no wo de na ade ma na o se na nka wo behu na yese wenum nyina e koso na ebitu obi a na wo ba obetimi aboa na na oh ya beboa no kwan a ye ne nananum ne nam nko ade o mbe nam nananum so aboa no because enti na nananum aware ne aye abetena ho no mo se yemmoa o mba fie so aboa nipa nti wo sa ha no na se oba ma so ye ha nko ade nim se nananum be fa so aboa ma o ha nyina etu atwa na wa fe etu atwa a wa hwe wa ho siesie nsu yi okay nana ye kwa no no se yesi Kristosom enu ne wo so emire bi beba na na ebeje agu hono no wa kwa asode ana Davida me dem de beko wu eza bo ntoma no ebo me ntoma na me nchinkafo nyina nso ba be fa adwuma no nya de wu sane ato Davida because me sinkete edi twa me fruma nti sa na me nso me de betwa me be fruma because ya de e wo fie okay enya nkodoma nkobanko mo honhom nka ho yesi sofu bi sori a so wo ko nso makobo asu na nso na adi nipa ni ko wura mu no mo si nso ne ye bosom ye wotano ye wo suabna ye wo ofen enso manfo sori a no mu asofufuo ya o mu se wiase o mu emanne youth ne nya amane ne amamre ni no enso mi wo ye ko bredi a ye hia asofu bebre o ma be tuati amfra mo de asori bebre kwa eno na ya na binum so se monso mo ka ho eno mama asofo ne binum no osa akogya na so dem ma no asa di matam akom yese na enso no waba abeje ye kasa mo bi nso ni a
mo ya mu ntimi mo enti ya na binum se mo nso mo boa ene sa akɔwie sa mo na mo ka ho amana ya no krapa de ɔsɛ me boa no afi wei ye be ko bredi de ɔsɛ me boa bi ɔmfa number no medi machi ne yenko na me nche na sɔfofo a omdi ati amframa ba eto ne ntwe betwa ma ati amframa wo ho sa o mo Ghana ha agigi gidin o magigi didin asɔfofo akese ne ntini ne akunyini me nka nwamanum na me nka mfa empefem ma madwuma me se to mo nimu nyina adwuma ba ko na mo ye na mo de bible na ato edu anwumra o mo kopa achew edu anwumra obegina sorry dem ma bobosom na chi o obo na chi na wotu oye wo de no ono wo apam o ne bosom no akọ edu anwumra enwune no bi na edu anwumra edu anwumra ono no bekọ akoye amane ene amamra pa bosom na chew say okogina nipa mgu na ni mase nti wo follow na odi na chi a bosom na abre bi o ho kwan a odi ubone nanso munim ese ono no ka na de no kra de no son wa obedi ache na umum na akoso ahontansa me wa sofofo bebre a omde wo moti amframa ba ha betwa amwa wo wa hai me kam show sofo me wo sofo yale ya okoti aduro so aha na oba me ye no adwuma ma no oda so ye sofo sesi oda so ye sofo sesi e wa Asanteman kumase a Asanteman patam ha ya patam ya wo ye kokwa na tuntum ne nti chere wo ye patam ha sesi wo ye kokwa na tuntum wo ye tuntum eh me nka nwa me ho su abra na mte no ho nye ntro na me eh asemo na nafa number to dwa bi na ye nsore kura my number 0558 524187 okay nana Sunkwa wokom mmoa siabena oboa nipa wono ene ni edi nkomo a yede enkomobo no yede baba besi na ensuo ni yetimi sabinom oh me de me fi ye ntu abula nya fi asuo no me se me ntu nsuo obi anso timi num bi obi a cha wo ye bra na omem ana ade a edwale ana ade tuntum ubu nsa huntimi mmem ade tuntum mmem na ade edware mu nso huntimi mfamma okay me de ba ade ni besi ani e so ye chinyifo a no abetry ahwe ne nana asu abna na ya wa so ye Thomas no fa za ne ma ne bra betry ahwe nana piao muna suketo na niam anwa asem oye no enye yize kra ma begua no heti na o masasa o machi kono abusia nana mame na ase pa nana Sunkwa o tabre usi tabre na ubisa se Sunkwa obia ebehu ne number no na nana sa bo number no so bi na 0558 524187 okay na aha ene edisie na ya sore so na yakọ midin ene abusua pani owusu duomi e ma remfi so obe subscribe obe like obe share na ado adwenche atase na emum da bia na meka che se hwani yie nyansapo no ya adoso e won tenten video no so ye de ne de dam sonko no e nyansapo tv e wo youtube nyansapo online e wo facebook nyansapo online e wo tiktok ne miensa na ewo mu ene etetefo number nso ene gu screen ene no hwe na wo bia mfa hwempo aduru anane ananta ye mamu nyina mmu ene hwa awje ahene wa